Yo, I have phone it here from Mamma Quaba Nancy school more say. And Penny say, Sebi, a janine twas or in a kum once no puppy. A damish or bo. I say a big body see an etos in Sia, teach a mobile cono. Ye can't cut on wasem, ye can't cut on wasem be brain so. Ah, in an tias, yes, sir. Ubia and cocotoko. And a cotoko so and cocotoko. We say, a pese and or cocotoko crow moi. On fanadi didie, we say or corny diem. Aduane akotoko die no, eno bi na person so die. Nti ehun hia se ode na aduane ibedi na chi akọ no. Se sebe okrama na ekokotoko krom a na ojeso pe na aduane de ko. Ye se nyanti ase enso se obi enso empa de enkokotoko. Na emom obi epa de de ko akotobo. Sa pepepe. Enti mumia nkoye nim na ansa na no ye koye nim ni atoa so e de abebuade su etoso nsia no ni nkichemu mmienu e de amawo. Enti mumia nkoye nim wie aboakoto ne hugya so. Aboakoto no aboa ye boni dompem ansa na awene nam adentra. Aboakoto se nipa ho ahi nti na ode ne nam ahye binam. Nanso nipa se bofo ho ama ne ho anwono. Na momia hwe okoto wo ebahudo bebre na eda me no yesiesie baako ya ohoro baako ani ama yese obia ebu a ono so obu ne yie obia so tiase na yese ebe mienu bi wo no a odwen ho a won tiase nanso me no mienu ya ba ohuru ani enne ama obia hu ase atiase ne ebuchiro obi nipa kron so atiase nipa kron so buchira ya yenso atie na ase ebe no baako ni se yese ubu kotokwase no ne nyankopon hwe sebe oturum ebe nso sebe odeja ana ebe foforo nso yese upinchen nso a ana won se kotobo wa enti momia hwe eda yesiesie baako no ni yese ne opade akọ akotobo enye ne opade akokotoko ne opade akọ akotobo nti da no owure yokobo ne kotoba no baako pe na ode baae nti obetena ase obubo mu no ema na fipamfo no omkon do ya omo akonno tisei oye so kokotobo no obia se omagina ade na oyi emu baako ikono nti oyi ikono no de ko tisei samohwa obunkotodwe a obo koto no tisei ode ninsa ewura kotobom a obo koto na kwase kotobon no a na ebi ho no omutwa ne sei koto no a na ejuna se nsuo oto nsuo ntemo a baabi obeto nsuo no na wagina ho no nti se nsuo no se hanum baabi na wa na wae ne bon no watwa ne sei ne se ohye ho no din na ebi ho nso a ana na America no ese a na ejuna baabi obekwa koto nsuo no nti wasan nti monwie hwe orei wakuan no kyase wabunkotodwe a oguso a obokoto no ekọ ase nti monhwe sesei ni ti kofom kakra echen ne to no nti ne to no eguso ekọ soro na ne ti nsoso eguso ba fom sesei obokoto no ekọ ase nti omukoto kwase ho obokoto ekọ ase nti monhwe biem sesei samohwa ne to no apente kosoro ama ne ti abafom nti wabokoto no oguso bokoto no ekwase nti obokoto ekwase omukoto kwase ti yese o bokoto kwase no
na Onyankopɔn hwɛ wo to ɛnyɛ sɛ bi oturu mu na ɛnyɛ sɛ bi wadagya yɛntwa ne tia yɛnyɛ na ɔto ɛfiri ne to na yɛhu ebi a na nipa korɔ no ɔhyɛ ataadeɛ dodoɔ na ɔmo hyɛ ataadeɛ sɛ bi ɔmo hyɛ biribi wɔ aseɛ obeyi ne ho a na kyɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ne ho bɛyɛ n'ataade no bɛyɛ finti na ɔyi asɛn baabi na emom no nea ɛkata n'adagya no so no deɛ ɔbɛhyɛ nti ɛnyɛ no enti mo mmiɛnhwɛ ha yi epom a nkoa no yɛwɔ bɛ mmiɛnsa a mihu no ase yie sesei yɛnya ɔbɔ kɔtɔkɔ aseɛ no na Onyankopɔn hwɛ ɔto nti mo mmiɛnhwɛ bɛ foforɔ ɛsan wɔ hɔ nom aha nso yɛse sɛ obi nkyɛn nsuo a ɛna ehu sɛ kɔtɔ bɔn mu wa ɛnyɛ sɛ kɔtɔ bɔ wa o ne bɔn mu na wa na ɛyɛ a na yɛte bɛn sɛ kɔtɔ bɔ wa sɛ obi nkyɛn nsuo na ehu sɛ kɔtɔ bɔ wa nti na mayɛ no tenten sɛ bɛyɛ a wobɛhu ne yie sɛ ɛbɛ no na kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ obi nkyɛn nsuo a ɛna ehu sɛ kɔtɔ bɔn mu wa nti na kyɛ sɛ emu ayɛ tenten ama no na ha sei no na meka sɛ bɛ mmiɛnsa yɛ sɛ ɛnyɛ baako a sei sɛ obi nkyɛn nsuo nti ne nsa bɛka nsuo a sei nsuo na wɔasei no ɛna ɛbrɛ a kɔtɔ no nso ohuu sɛ biribi ba no na ɔno nso ɔkɔ aseɛ ɔkɔ aseɛ ɛna owura nso so ɛrebɔ no kɔ aseɛ nti kɔtɔ no duru hɔ no apem nti ɔpem na ɔsan yɛ ɛno nso yɛ bɛ foforɔ yɛse sɛ kɔtɔ bɔ pem a ɔsan n'akyi nti kɔtɔ no ɔbɔ pem wɔ ha sei na ɔsan n'akyi sɛ nea ɔrehyia de korɔ a ɛdi n'akyi ba no nti ɔdan ne ho no kɔtɔ ankasa koraa nso no sɛ n'anim no a ɔkɔ no sɛ Amerika ɔde kɔ n'anim no ɛno na ɔde kɔ n'akyi ɛna ne nkyɛn mu a ɔkɔ no nso n'anim a na ɔkɔ no ɛsan yɛ bɛ foforɔ nti yɛsan nya bɛ foforɔ bi mu a sei kɔtɔ nkyɛn mu a ɔkɔ no ɛyɛ n'anim a na ɔkɔ no ɛno nso yɛ bɛ foforɔ ɛna Amerika a kɔtɔ de kɔ n'anim no ɛno a na ɔsan de kɔ n'akyi ɛno nso yɛ bɛ foforɔ nti ɛnya bɛ foforɔ bi mu a nti ɛbɛ bebree na ɛwɔ sei nti kɔtɔ no ɔdan ne ho no ana ɔkyea owura yi sɛ nti me bɔn mu tenten nyinaa watumi adi m'akyi aduru ano nti ɔkyea no na akwadaa no a owura yi de no baeɛ no obusan sɛ wɔfa wakawa na ɔsi daabi wakyea me ɛno nso yɛ bɛ foforɔ yɛse kɔtɔ ne nkyea na ɛɛya na ɔnka ɛyɛ bɛ foforɔ wei kura ma san hu ɛbɛ foforɔ wɔ ano biom sɛ memfa sɛ yɛse sɛ wotu abura wɔ kɔtɔbɔn mu a ɛnkyɛ no watu nsuo memfa biribi foforɔ nyɛ sɛ wotu abura wɔ memfa wei ni ehu ne yie sɛ wotu abura wɔ kɔtɔbɔn mu a nti wotu ɛnkyɛ no watu nsuo nti sɛ aha koraa na wotu asi a wotu nti woduru ha nom a na watu nsuo wonye duru ha si a watu nsuo nti na ebu mpanimfoɔ bu saa bɛ no sɛ wotu abura wɔ kɔtɔbɔn mu a ɛnkyɛ na watu nsuo sɛ nkɔtɔ no aha no pɛ nsuo mpopa wei no mfiri hɔ nom na afei yɛnsan kɔ yɛnim nti ɛbɛ no ɛno no na me ankasa misa wɔ ɛbɛ foforɔ a yɛka kɔtɔ ho nsɛm yi dako mede kɔtɔ ho bɛ bebree ɛbɛba abɛgu hɔ nom kɔtɔ no ho bɛ ɛdɔɔso paa nti mo mmea nkɔ ne nkɔhwɛ ewie aha nom ɛbɛ kɔtɔ bɛ ɛwɔ ha no ɛyɛ mmea me bɛ baako ni ɛsɛ sɛ fɛntɛmfrɛmbɛm na ɔsono wɔ nsuo mu a na ifiri ɔkɔtɔ ho abufuo wei yɛ mmea me bɛ ɛda ɛsɛm no mede nabɔseɛ bɛba wobɛtumi abu no sei nso so ayɛ mmeme brɛkɛtɛ ayom nanamaafo me na mebu saa bɛ no nti wobu saa bɛ yi a wotumi bɔ me din ɛda ɛsɛm no mede nabɔseɛ ɛbɛba na makyerɛkyerɛ mu yie baabi efiri bae nyinaa sɛnea ɛkɔɔ no ngiri sɛ moatem ase ɛpaa yie ɛbɛ no wobɛtumi abu no sei nso so ɛsɛ ɔkɔtɔ ho abufuo na ɛma fɛntɛmfrɛm mem ɔsono ɛwɔ nsuo mu
enti onipa wɔ hɔ a ɛyɛ susuma abumfu anaasɛ ɛyɛ bufuo ɛsɛɛ noma bebree enti sɛ ɔsono ɛfa ɔkɔtɔn abufuo ɛwɔ nsuo mu a ɛna fɛntɛmfrɛm ɛmem no membra mo ase momianko yɛ anim ɛwiɛ yaba fikyira no mo mgidi sɛ na adesua no w'ani gye ho so w'ani gye ho a mo awura mfi na ma me kokromotie na ɛkɔ soro no na fama wo namfo nso so na ɔmo nso ani nye ho ɛmo awura mfi na gye bi sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwerɛ a twerɛ hyɛ aseɛ wontumi ntwerɛ twerɛ ne borɔfo anaasɛ twerɛ no biribi a w'ani gye ho biara wotumi twerɛ ɛfiri nyɛ obiara na onimu twi twerɛ nti no wotumi twerɛ nea onimu no ɛna sɛ woyɛ obi nso na sɛ ebi a w'ani nyi atwerɛ ho na ebi a kasa a wobɛkasa sɛ audio ɛna abɛn nso a no ayɛ ne nyinaa ɛkɔm nnipa bebree saa na ɔmoyɛ no nti nya wo nko mema mo nyinaa ammo ɛne tie a brao